Ebraso Nyankopon ya adom china na se Kristo wuo no ebre no na aso no ne du wo se ya na se Easter no a na ye die ne ye ka Easter so de na onim se ye kwawu multimedia na se ye betri so na se be ya obi obekọ ho bia ho bambo ho nsem betumi agina brane na obi nkọ emfa haw emmanti na beto dwa se ene aposifo dodo no ampanifo yi wo mo so mo nkọ kekan wo mo a anase bamba adwumayefo ne mu makomako nipa apem ene hanan 1400 afi helicopters ahodo aka mu bi na mpanifo ayi wo no mo se won kọ kwawu ho enko boban se be yasomdwe ebegina brane wo Insemtwerefo nhyiamu ekoso ewo mpraye so ena mansiri krache Emmanuel Atafori senior editu dwase sesei bambofo apem ene hanan ena wode wo mo akokwawu a okwakobo manfo ehoban ewo Easter breyi emu uchemu se afi Kwawu Easter no wopese asomdwe mu ene wodi no ne senti wobetoto asere manfo se wonhye won ho so ewo saa breyi mu National Operation Team amati ase music yati ase se adia tugu se afi omuman bambofo pem hanan ana eba mansin Kwawu menka Kwawu South Kwawu nyina ebenya wiemhyen eye be na wiem na etwa babia nkrofo ehihya nipa ntimi nkoho no a omudi bone ana omuye esumasi ene ma bone bi no saa helicopter no ana wiem na drones no so capture wiem hyen a ne tufa wiem a